Medi di nana osei esibe. Bibli esiso frame anansi edua. Na bo modana frame anansi edua so dia meje osise nipa ho. Dari dey na me di videos e ba mo nchen. Aya futusem. Na bibli so aye nkwanhye. Me we nyina ade hye wo nkran ade tufo. Sebe na bibia Ebia wonti da ebia wonhuniye ebia waso entwemu osuso wati wa ya hwiye ewo nina efise emre idi adane se video si se ya de yode munsam ne yode na upese dare da unye bia ya no wa subscribe na fi wa like na adoma no so ba na afi wa hye de amankofo na mo so achibi ede asem a me pese me no mu idi hu nkomo no watu dini ese se wudi nkontompo ede na braba ese wunua na braba edane busia eto ma na inimsa busia so de dan to ma wa da bi wetua na saa asemu ya me kan ho busia de wetua nsi ho aka ho eni papi ana etutu kwan enkanka ekwa botwima mu se ye kɔ nya akɔpɛ bibi na ye de abafie ani tini papi tukwan ya oka wonchi pa bebre nsusu enya bedru akwantuo mu a na waka ho onfa ho onfa ne maame ho onfa ne papa ho onfa ne nua bi ho efise nsema ya na omo kan ne se aburukire de eya oyere ene omba nanso yan yabusua no ya enti saa enya oyere ne omba ya busua kese papa bi ne yire eton wo mu ekokufuo edi ma wo ba be ma se onfantu kwan na nkope bibi emfa mrefie abrantie ebedru abuchima mu no okai afutuo ane na kura ane na mowro mu titimu edi pesika se ono emfantu kwa amra no mepe bibi emfa mrefie efise o ma babelwa ani akokora o mutimi nya adwuma bio iti won kakra aka no ono eba no onsi wanan na daachi onso dia hwefie abranti ebeduru abrochimam no okaye nanso na enya adewa abuchi adwuma enya adwuma ketwa awo enya awo nko adwuma din ba ya kwa no ba ye adwuma sebe na be ye bibi e dia kofie yani ni papi susu se so bi bedru abuchi dia sika no de sa anka no wotiti ntisa eye djuma dene eye obre a hausa fifre ye ne mu sama wo awo ibia se djuma pi e dia tutu ho oye djuma no pa ye djuma wia ye djuma nyimre ye djuma na djo enti bebre ba na o pese okoye bibi e ofia ya otenya yade ahodo ebiti se pressure diabetes ade ne nkoro de ba nipa bebre eba buruchimamu etimba ye adwuma na fe ne sisiachia ade ntra o pe bibi ade akofi muntia rawsembi sa ure ya mekana simu ebedu abuchimamu no
obomodi biara se onto atade onto ntema onfa nkwawinsa onfa nwinam nemu wobobo sika no na odi akufie sabra be kan na ninua odi nachi opagya kakra adwuma edi se odi adwuma hye ne sa obetimi ayo ki oni ninua yi esusu ho se onpa asase bi na onyina ho na isidai na omfa papa eno maame eno wo nua aka nyina so enkosuo iwiasi mu se edura nwumre no wanya baabi anna ya na yasabasie pa ninua kuma ejeba ema sika edi kan ebaye no o kire se odi ato asase etwa ho mfonini ede be kire ninua yi ewa kuchimam asase ya ninua ka kire ne se wato ni nti ehye ninua panin kuran so bejire no ho no aye dwuma anche no sadi sika ne bi okoye ana o mai twa eye blocks epi edigu asase so edo so otwa ho mfonini ede koye afi ehye abranti inkura paase ene mayire mo ho sebe ya ibenya baabi ada ni kase nyina nso na abranti onin krata ayetitira hojimam oni namu enti sika bi obenya bia no no dia befi odi sika ba ben prensa no afi na ni nua na owo ye efie no esusu se sika de se wa abrochimam na bi odi be baba nti eya na okutwa mfoni baabi na opostu edi abre ni nua se edwuma no ekoso pa ekoso ni pani wa abrochi eka kire de se wo de siesie emmo papa ne maame amane na yenye won surprise bedu ya ni yina sese ni ma ni akotra eba sa no ni akuma yi eyi nani afedie edan no o hya ase no na onko ho bio sinu edi sika ba ema ensa eni chacha kisi bibia ebrebi no papa busa se nana sei usie sika pa hefa na anya sika de free oso papa adwuma bi a manya me ye ne kakra na ema menye sika saa akora ni abrewa ankahwe se no jomba didi se ai afi no hwe ni mu se anka oba no pani no omde no atukwa no anka bi obafro maka bibi e de akire wo ofre wo mu a onhye dan ka bibi enkire wo se bia me se minu akuma no nyese ifi se na odi ato se opese oye wo surprise nanka ya dwem papa o afi mienu mu na opani ebuse kuma no se na se de se ko se o se de da no kra ma wie ku twa obi dan funu ni e be kire da kru bi adwuma mu ana apresifo e ba ho na ni tire nyi o be kire no na se o se ye decide no be fie e bi se onin krata obekoso na odi atra abuchimam ntade kakra kro ufie kura ya mana nkwa nkofa nti atade de hye no ana odi bae yedi bedru fie no okwohye baabi kakra na damfu nchen ana ofre ye ni nawo ya da yokufo a omu abuchimam se yemfa no baage sika kakra bi ehye baage no ne yemfa mre no asana wachimia kofie
if send no fere so den sapan be kofi na afei ebe ha abusuafo no ampa nkrofo yi asoso de ne bag ne sika kakra na hye bag no eka ho de posuma de brɛ no afei o yɛsɛ obɛkɔ ne krase ko free wo mu a na obi anim sɛ oba afei de inu ehunu no na afei atuna yiyija ade akye na papa osebra me adwuma bi me tubri ka akwa yaba okohye mu nansa afei no wadi be na wotwe no wontimi nkwakyere no baabi adan yi ho eno ansana abranti ebo na wofa mane se medisika ema me nue se omfa si da wo so wawie nti mpase nyina oba ye nyina etu ne kokotena fie ho osi eni mu hwi o abranti ebe pifia ana awufui echi ne trasie no mo yesi aboabo ho awie nti fie no yekom afi na to se ode ne nsa etiti ne tira ho mfunu na otwitwa ko ye nyina sɛ nkrofo edai asase ni mpa ɔka sɛ watɔ no ntɔ ɛha owura yi pa sɛ ɔno a yɛakyene de na bafie ɔntimi nkɔ bio ne maame ne papa kokofo nsuso a ɛno nsuso wɔn tɔ ne yɛn nsuso ɔntimi nkɔgye bio ɛna ɛde ne nsa gudi ti agya ɛtiam afei abranti ya wayɛ sika basai ɛde ne ho ɛkawura abusafo sɛ onyankopɔn sɛ obɛhyira wa ɔse obremu adwuma pii no na mu ne nhyira wo na mmom onyankopɔn ɛna ma onipa ɛyɛ ɔdefoɔ sika kakra abranti yi baayɛ no ɔka kyerɛ na kyerɛ sɛ sika kakra bi da hɔ ma ba de a sese dane de anye ye nti babo modana na me dade daneni kakra e de atonton niema sa sika kakra ya ebedi no hoyi otimi de tonton niema kakra ndi ba no so no na ye sika kese no hyase se botaya ne woni tirim so obisi dan ama ne gya ne na atremu no afi obɛhyase na waye onyankopɔn edi n'akyi ankyɛ koraa na otimi si dan fɛfɛɛfɛ na n'adwuma no so a ɔyɛ no so etimi kɔ so kama meka sɛ na ne nua ne deɛ odwane afifie akɔhyɛ baabi a afei osuro sɛ ɔbɛba fie ɛda bi a na obi anka mu nhyɛeɛ no ana ɔte sɛ dede bi ɛwɔ efi foforo a ɔmo akɔtena mu no mu nkɔhwɛ a abankaba ɛna gu ɛyɛ onua kuma yi a ɔdwane afifie na polisifo edi n'akyi adan ɔkɔdi bɔne na ɔsi ne fie nie ɔkɔgye obi sika adi yɛgye sika no nti aba sɛ abusua wɔmpa abusua yɛmfa nkotua ɛhɔ na agya sɔreɛ ɛna ɔsɛ ɔkraman ɔkaka ɔde no wideɛ ɛne tua nti momfa no wideɛ nkonkotua ɛde abatiri ɛkɔtoo kukum ɛde no kɔtoo afiase mfie bebree sɛ wɔn sɛ ɔpɛɛ sɛ ɔbɛsɛe ne nua a ɔte aburukyire no abrabɔ na nneɛma bi ayɛ basaa na nka ne nua no baeɛ no na nka ɔyɛ ɔsansani na sɛ ne bi kakaeɛ no sɛ wopɛ sɛ wobɛsɛe obi abrabɔ a ɛda hɔ twɛn wo ɛte sɛ ka ɛmporɔ dabi wobɛtua ne ne tua kwa na bɛtua na mmom ɛho nsi ho nso so ɛbɛka
nipa bebre na yɛde saadi edi wɔn awa abrabɔ mu nipa bebre na bi nwuma kesi no fa ne ho ni sɛ kɔkɔhwɛ kɔboa menyɛ na ɔkɔgu no esisi eduru bebi a edade ase kantwe eduru bebi nsusu a edade maabɔ abusuafo meka sɛ kura no obi di obi meka sɛ kura so wo so a wo hwɛ me so wo di obi na kai sɛ ne siti bia no kyerɛ bere homa ɛbɛkaw enya woda ne kaw kwa enye kaw ko ne bɛkaw ɛbɛsɛ wobɛsɛ tua si ho ɛwɔ ho yɛmfa saa futuo wɔ sei eye na yɛmfa mmɔ yɛ bra na yɛmhwɛ ntimi tutu yɛ nneɛma na yɛnka ho mom so obi nya adwempa ɛwɔ fie sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribi ɛde boa abusua a mesrɛ wo a wode siw soɔ no yɛ ahwɛde yɛ ɛmfa nyɛ kokotii ɛmfa nyɛ nneɛma basabasabasa ɛnka sɛ ɔwɔ tiaburukyɛ sika abu ɛnti saa amania pa ne nipa namu awa abokyima mu ɔhaw pa ne nipa namu awa abokyima mu nanso mmɔden mmɔ ɛde botaye a esi nipa ne so nti no ɔti dano obi ka asɛm bi na ɛyɛ nanso so makonim abrokyefo ne yegyina hɔ nyinaa no how nipa no pii ɔse wɔsisi adan akɛse ana motete abrokyima mu dan ketenkete a wokɔ a yɛsɛ wode wakyi kora ne wura mu nyansa bɛn ne wɔ mu nkɔfie ɔse yɛka sɛ kyerɛ wa na kyerɛ sɛ yɛka kyerɛ sɛ sɛbe nyansa ne wotiri odi kan ebi kura si dan yi no apɛ bi sɛ o tiramu na to do hɔ ma me na hwɛ hɔ ma me wobɛhuna ni nipa no sesa nkrataa wohuna ni nipa no twe manso sɛ fie ne dia ne yɛ wo mu kura ne sɛ wasi wi dan wo fie na wo te ha no enfie nipa na wote wɔn banum nyinaa yɛ woka enkani a obeso nyinaa nso so ɛyɛ woka bibi e baba fie obi a nso so ɛyɛ woka eduru me bi a aduane a wono kora bedie oti fie ho nti ɛno nso so ɛsa ba yɛ woka ɛna mi tufu saa sɛ yɛmfa ɔdɔ ɛnkambom na sɛ baako kukura yɛmmoa ne ne ɔntumi kukuru yɛ nyinaa yɛnsom isom ni ye ya dachi yi nyina ene die anigye ene ahosepe ene sidie nemo wo ya wadwin so bobu kwasiade a ene dabi senia abranti ekutwa ne nna aka ewa afiase no saa ana wo so obeye wo obetua ka ebi anyanya afiase nemo obetua ka wo eka na obetua no wo se atua ho esi ho na sesibe asemu ye oda ya share ifamo bi na fi subscribe mesan eni mo share bi me da sipi se oti asemi me da si